Bien samwa ya de bramo nie edi emu akotene ebi ene sei. Asrafuo mienu oma kwakro no bo. Ya sa ne kwadu ayantam bonom se oma kwaked pi obi. Na asem na kwakopie mu wo kwoto kan wasem bi awiabere ye de mu nsam ebesom. Ejonfo ye beko so magazine na afrowosem wasie edura no wotwebrebo no. Ene wo japa no ano tin jafranam no bi. Afranam masin for shops awro bedu cars awro du sabre wo motempenten kwapa na bokwane ne nsansam interior minister kura wa hyase ye nadwuma ade aba betu dwasa won masesem ensakra ye curfew aba emu nsam nyina da ye de bremu ye besa so ko enkrande kwado ba bia trade fair wodo wo mo sisi atabu ho de se langas awro bedu numbi wo mo koyo ye ne semu a mu yo sempa wo bro mo ko camp saba ko egu fom se ebubu no esabra posifo achiwo na midwife panyina wa ye adwuma ene okosunyan teaching hospital la ene midwife no wato bombo pa wose eye ne nwanwa se ne wo bi fafuro na wo ba internet ase ye hwe na behunu no o wa bu se sram de wo mo ye enuro pa de anu odin na woni ya wofa wagina so de nsem bia todwa awiabere ya de bramo afoforo bebre ka ho awia ya tena si ya sone so ya de bramo asedani nyina da ya buafo edia yota semen country say wape housekeepers waiters waitresses receptionists cook and afi ma mo beye security adwuma ni nyina da yota de wo fa wa wodo fantitiyem ubenya wonsan wadwuma wi abodi krata wasan de bia pe wo so wonya asa akwa wani gye ho akachiro bi no bi nkanchiro bi se yota ba wo ma training na bekoso ahoma ne ye 0501499438 abusiafo bibiribo ka say valentine afia valentine wo take fam se wonyi mu entitie na ka kire wonua bi no bi nso kan kire wo bi se health affairs and afi love on Val's Day ka kire hooray o take FM any by Grace Medical Center na kambomo ya de health affairs ya de love waka ho ya de ebro eda no ya say Val's Day na so ya be hwehwe wa pomodin mu de na enkoyie ya be ka kire o de ekoyie ni abo abaso ni ya kire kire oni ama be ya de aka ho na bibiada akoyie ede ama o BP ya be hwede ama wa eno free umudro ya hwede ama eye free u sugar level bo ha wonim wodidi a won check hwe ni nyina be check de ama wa eye free ebia ya de bi na wo penkyerechera hodo a ni nyina eda ni duru wa ya say ye ya ama o free enu a wasa wonum de eni ho kwa asa wonum ni nyina no ya be ma nkyerechera wo ho ni nyina da eye free tie me enya no nko a eda ni duru wa by Grace ni o take for makambo ma Val's Day no ye ba bedi e wo take ya bontini mu ya ye bodwa programs bibia be wo hon me be ne kama pa o say hepatitis B and C wo baba be ya on the normal do betua 80 Ghana na so dani du ho na ba bia 50 ema no ya hwehwe wasene mu ho wase wo no bibi koso a enkoyie obi wa ka ho bi manfasin so de po da bia wo num no wo mpane enko na nka be ma hospital 150 so dani du ho wo say 80 obi wa syphilis go no test awodo ni nyina da 16 so dani du ho no yes 40 cedis HIV water say 60 now so oba yes 40 kidney function test ahudo ni nyina any liver prostate no 150 now so say ya to so ya no 100 uhudo nti kachiro bi no obi nkanchiro obi sa sada ne die 14 February no niama bebre no na bekoso e wo otekaba fidue mu ha ya hyase no pa no nso a enumre no 9 nya de aba na wie ye hyane nsoma mio Perfect series books assessment competition womo de ba yeyi womo boy perfect ya damase pa autism consultancy services autism for so ka Olu's kitchen woman nada aboafo no momra na dwumade no anya kama na me kai wo se ta ya perfect this any chemistry teachers enti woni made obetumi akira de de a wanya Ghana ha woko US abroach memu no akwa akira de wo ho company kro na penani construction workers welders plumbers electricians modie no Romania munyina mo kwa ya adwuma wo ho wani je ho afreye 0244 213187 and 0276 221938 and 0273635765. Perfect series and woman no ebusanfo me kaka mu enkura no da chinti na bribia na ye ka mo sebe ya
akura no akenkan na de hunu se betumi akonkan de ma akura do enya de ya obetem pintin kwa bo kokompe biara e wade so mu bo se no wade bo dum nu adan bo hu ba bi ode fa debi wan ton ma papa mfa ma no perfect series de do am e na be come for your English language e de ma be sikwan kwesi Jesus free no OWAP a world of people KG1 kwesi be 6 history of Ghana me abakọ se mo ahoro do akura no be ben papa ni nyina perfect ne de aba arremayi eronso efri eye be sikwan kwesi Jesus free ya omo de soronko e de ama wo mo sanso e na eye computing eronso KG1 kwesi be 6 creative arts no be sikwan kwesi 6 no science maths ni nyina e free perfect akache preschool nkoda no wo na 01 kwesi KG2 no numbers wo hode ma wo so your language and literacy over creative arts phonics computing coloring and writing yo can count ya sinta kura no nya dia fe na wo de be yire so boss wa yire ne ho tinchine se chinchine opese wo hunu bibie we no de no answer simple no hunu ebson na eye basic 9 anase ye jeje free no ye wo free 1 no kosi free so English language e de ma wo social studies RME the set exam questions mock terminal na fe eye metem ni nyina da every perfect akache kumase putu ja Eben station wa enkranso dan so ma first stop e ho na be ho achi akwan number 0243 299 938 and 0540 7554 65 vitamin rek ya no de soronko me kan fo de ma se be mo akoma tobu yem do funu sampa wo bre nyina kire no ehia vitamin rek akura ne no bobo na fi ma me wo so dom na bobo na bibia awemu di efrisiado ni 20 years e be base ya mo magana fo ya no ma de se wo mo enya nkwatinti nyina vitamin rek secret ya ye takiri e wo so mrek wo ho cafe bia nim yo wo vitamin e ye chuku no so cafe nim yo wo banana ayi mrek nso de wo soronko afi strawberry bibia soronko na vitamin rek e de aba montin so ti bubbo bi djuma wudie bia fa bi di obi bad bia sefo no yo ka som kakra omega free kakra 6 kakra 9 kakra ni nyina na dontrom ye de aposo mu ti ba bia wonim si ya tonton anonom de obobro mu a wonsa atumi akabi yani ayesumo eyemienu midi mame adwa nyantatando meni asonaba ohene kwabna boaten afeka sie no emu ensam eni Asem Beba Dabi. Ebjofo asem no de wani tua ade achi na yanto ofoforo e wo pronso ada chesa kwa achi wade na ye de yeti ni se pe ni akomaji yirebe kukuru na oxygen eni esre seji monfo enkosi so da ebjofo ye ayi swame heya swame masin nanka yinim se jahehye no kra no esi nsuo be hyase ato nanka be kona wiye ame ho atumi atɔgen ye da so de ye nura adwumre no wotwe ene fa brebu a ejafra na mo pa no odin eyini tire enam so masabra meka se de ne adwuma avro na se shops avro bedu kasa avro du bia manfo de abase machine ni mesira wada me pesenka kwesi ada kra no be kwayi me be kwa wedding kahwa na repe no famfa ma ebusuafo ene wo ba Facebook no ayancham ene gu ho no akasa horo ebi ya muna japa afra nam no a sesi aka nso yesi ho sabre de wo hwemu a eskrasofo na ne di akwane aba jezo mbeka sesisako ne mam kakra no a ne gu so a ya ekokoso am na eba ne sa no kwa meje ni buatin kokoto ene wo bo behwam kro ya wo hore no de tudwa ya wo chese bo mu a ya shops yo mu de no mu japade yo mu de bom gusu boss sia kura wo mu ano wo furu sa de sei na aseye nyapade sei e na aseye a chese akoya de hadwen pa wo bra wo bopini ho bone atansefo bi e bon koma busu yentie kura no amekotafo besi be 9:30 nse ija franam wo ha chese utu ani a untimi mani mu na no din ye papa tibi da me mo down ha o na madwuma mo na me fie so ben me shop na mo na se na neja ni sito na me kura me suru se me den me banda funa mo nyina ma ababi adar ko dina bonti mu chei e ma me hwe ya ma e chire na babi akeka ko na no den ti na se me so e Uteke FM na me ka chire mo so de mo ben ahimfie ho e fire service for na wo ho na nka mo mo ma ne no mo from no mo ba mpa kwansiri anche na mo ba ye ase so mbe boa ya ma ja na ye den e ko from ye bo ba 10 to 11 no na se manikum na se mkope ba bi ye den da minim sa ha ye workshop na wo mo modu niema nikanika sin na sefo na sabu ni fie no so omo shop an na o hwa no pa na ahye no ase so mo repair cars ene cars ye nketua ne nizan mi na omo ye ho adwuma nti se wo kura wo hwa utumi se ye ampa ahahye
ɛha adwene papapapa ɛyɛ ne beresɛm ɛna nnora ɛsiiɛ no Ejane de ya kasa ne huni baby free buy say either say free ha and I say free distance but me sure say if this time oh te be electrical yes ni bi na money apensa and them say one easy top why be infance be 10 infance be 10 cars na show as here Ejane de na no odin pa ebi ho anka e ba Sunday bi ho anka Casa necessary had them in say for casa na more fix ya more sanity. Sanity. Apart from cars, no, you be na mo ye wo area hano. Bag, steel rag, engine, and blacksmith for so electric welders for so and a litana. Atorenche Mrs. Say and a titan safra mine say, Omomunima say, do be here mohakra. Mammy Musa say, a shot a buy ye be Sabrina Mufabaha. Pacho Biamba has Tis a penny 40 near Mamma Yamasewa, the Sedem number 2 money. Oh, and a day. Asem. Because he initially a bit my catch romo. Yin no was a share you hour, you beside it. You beside by a frefre. Or more money man, so I say a frefro so. A biafa, a be so fine. Because a big quantum come muso muba. Tia to 2 and a million tears. Yes, so muso by near who dear say by our found. Every for dance for be a yes, was from my scene, a child of Frana Mosado. Wabon come bomb the Kwame Jini Boatin boy, you be the Kukuti, and Disabre, dear, ye said to judge Macuno, deep Humuye, my padent binti of Jay, a command of Sodom, and cover by Cassia Pa. Na ye kwa Asante Beba Executive Courts. Quarto aqua assetna ama sabria yakase washe. Se asnafu mienu bia. Yade kwadu yantam wonum se woma kokoro no bo anso ha. Yade kwadu yantam wonum se woma chi obi enam akwanso ene yakobru afum se kidnap woma kwa kidnap obi. Na sadi asem no etie no ene womu omudi ba mu ne kura no enkofo se asrafo pa mo ye adwuma sa asrafo wo mayi mu ene Air Force Lance Corporal Alfred Mensa 33 years. And a Lance Corporal Matthew Amwako 28 years. And a Sabre Yadekwadru at the Abon Bukomu yo. Na yachla se one more kidnapo Rebiani di at the Andrews Asante. Sanukura wom Sanukura nim one more quarter di and the bay yankwa maswe. Na yani amani boni simo pokwa free yankwa komo na quarter down honsem. Nearby yenada one fa and mo simo watermenka mahe. Shania to ya humani biem Simon no atiakotom na yansa emfane mra biem na ne ekoso ewo court dan ho ne be kwai second court no wonfa emma yen yenya ne ntie se court no ahye se emfiedu o womo ekwakwa akodem na yenya ne ntie se enkrofo bia no womo ka womo be kase we accomplices enkrofo miense o hyenkani ka ho asrafo bi nso ni apiem ya kyese omo de omo ya complexes nti no wo mo kra de omo adwane ayenya nche wo mo ya bo ehomodin se yansa beka Simon na ne esi ye no wo de emu nsam ama Simon temenka na adwane je so roma ne esi ye twamfo nyini kire na adwane da si ene de be ko security court no ekwa setna na wasetna mu no ena police court boni chief deputy inspector Eric Kumi egba mani akire court no kire se Eric Kumi egba mani akire court no se enche bia na branch be ye friend Andrew Asante krachi se be ni dwumade wodi nyina no se otu afum agudie ewo Krobea ewo achiwa ani nyina wa Asante mantem ya na krachi ne kire se asrafo bi frankofo miasa ka no ho amom nyina ba no so na dwobre beto se no so a bika mo fie de ko de me nua ba nya asam ketu akra o mo kire se mra nkofo ekodru fie ho no no ana mo tazo mo bori din afre se won pie fie down de mo mra ana dwobre no ko ni kire se e ba sa ni hu kan no nti wa mpie e ho na afrafo yi o mo adwesa de trade a o be sha se de o fie ko to ase so ampam pass mo tu kutu se krachi so a bika o mo di fie no ho no e no dan chen na se ba sko ko di fie no e ya de se nya asam ketu akra se ni ho ma ye gbo mo din yura Air Force Lance Corporal Abrante Alfred Mensa
wadi mfinhyia no aduasa mmiɛnsa saa nso na baako ka no Air Force Lance Corporal Matthew Anwako wɔn nso di mfinhyia no aduonu nwɔtwe 28 years wɔn fa nipa mmiɛnsa ka wɔn ho a baako din de Francis ɛna baako so din de wura fɛn Frempong a wɔn kɔ deɛ sɛbi wɔtwi ɛkyɛn a n'asɛ wɔyɛ adwuma bi a tontɔn ɛsɛn ɛhɔ no kɔ han kaa bi a na sense number no ɛyɛ GS 3236-17 ɛna no kɔbɔ ɔkɔ no bɔ yi a ɔno kɔ aberante a yɛfrɛ no Andrew Asante fie ɔnkɔyɛ no kɔgye wo sika anya asɛm ketewa koraa menua baammerɛ a ɔmokɔduru fie no sika ɔmo ayɛ no ɛyɛ 96,500 Ghana cedis 96,500 Ghana cedis. Now, we're asking for the study of comfort to sell us on. The wood dream here, Papa, sent to say, only can't confirm so much. I say, one or two for good is the crown, or we ever to sell us. Now, the back when you come over and say, Mira, or Moji, cracky sick, or the air gun. I don't know, we are all going to know. Or more being so moved, Johnny. And one night, more football, for Paton, and yes, say now to our branch friend Asante, interpret for Moya, and they say no, we could decide for them. I put me to the two, and the book, and Mamma Can and me and Kobe, and any problem with your margin, some big Ganya to him. Number one, Gana, some home, and now as a common phone, a committee, or Mudin, Eddie, our branch friend, and Matthew Queen, and now for Yura, Alfred Mensing, Benuka, a court, and I say. Say you must do one for some Africa some years for now a man to Johnson come to Kakasi and the actual money there. Say no court say or me no be uncommon if you know do Nasa Dachi be more about the air there. Now I go name of Macomb and some kind of also some confront on what to be a Johnny Bicinello and yet the state much sound for to be and the quite second control quality. I saw that for me, they said the Timia train now some call Chronobo. Now about one I want to say, I'm going to a branch and do Sassanti Rieno and communist career Chronon, Communion Ponenco. And almost have the catch, it's also a new Gannet come open. The candidates and daughter for being counted. Come say, when you dance our fan count, and almost I didn't pump it, and you're moving the crowd with you. Now come up from the bush and force or match Reno. It offers Cassie and South American. I don't know if you want to attack. Meno Cassie and Kofu, my point on me, says the court, like I say, will be uncommon if it's Shannon Malcolm do. Yes, I'm conforming and so come with Ghana. Court to put some more that to be the almost Ghana Brown Solomon so a bit in the do Maymo. I was here, Yamadi Bonnie Simon Pokra free. And I call a mushroom. Ya nino equadi and como, near see yenina. Quarter down wabo, what yamaye, na mefa wen chamuto. Susanna, chumwa, I am midwife pennipa. And ya woko antinenta. And near one more ajia won summon ye sunyan. Teaching hospital, and Auntie Susanna, or best Susie, or ye juma. Now what ya told just said, Yama be coso, I want empatem what it true. Afa Emma, one more eba. Na ya show one more for fura. And we knew was so moody, there was so one you know was one for nada. You heard them one no saying yakra. Was a ne? Abaya befefo, or befefro baba, or bebe na wonia, and son. Or baba rin, sa. Was a gassy, and then the omo yan and so, wa fefra, one found crash wo kutakwada. One you know, Quadano will bury in Sabarin, and young son were bearing swan near no pa. One more bone, yenu bonnet, and no one were there to dry each them was set. William, now with a far send ya may Nadia Buakra, Title wo wapomudin the kind, and son of Quadana who cran and quan and should yasabe come. The sense what they are to dry esre. About time of one more young Quada, one more young Maya, one message on my fefro. Woman to a fool, no near maybe almost a fafa. Any more and son, what ya would draw a fanning that and yard papa woman yai, send your bayan quad down one by woman, and Yansun chance or bonny be a da ewam so every. The general son, some of the Babu no Sacasianing in a da. Yet yes, some four. Of a John entry, Bosia Colabonia Media Chile, Nana Quadro appear, Edja some, Saquadia some, Papillo, Endoba, a fear Abua Joa, Professor Ajeni Boatin Cocoto, as some phenomenal Eye me no Imasho boy, Facebook, and so on senior money Mosey, meeting Mammy Ajua, Nyanta Tando, many. Asunaba Ohine, Kwabna Boatin. Kwabna Naya Quanito, Minfa and Femansa and Masoriso. A happy birthday we echo a day ama Hamza a former teen vice president war KNUST
Osanso NDC social media activist. Inti Hamza uko social media neswa Mr. President and adodona edinim war. Happy birthday to you. We every Hussein who I'm Junior Sami Jemfi or say o ma wada pa wada emuni ama papa penny no or we show good luck all the best the oba humpa nyina na fedasa say na ya dance happy birthday to you Mr. President. Yeah ko na ya Krobea Asante na pamfo Asem Beba Dabi dwumadie atwaso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the black smokes, Mr. No, malaria dronana. Anne, say an answer. We beget the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixano, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia, anti Pavi, A support to immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, at paye, I fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 nominal, 2 malaria and asakura. And yes, I be a doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo and Quadaw in Fidu Nunca. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, my Mikoto be mamma mano. Oh, Jajai. Abua Wamo say what to making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. At 2 more dear. Jai. No dear name D4 and a chair or woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books BAB. And our science. Creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, Nina, every basic 1, equals basic 6, English, every basic 1, equals junior high school, near Banner combined soa, or Nina English, nom, and maths, nom, may say, books to be anywhere, perfect series, NB, Nagias, and Naka, and so I'm a prover, and to a batter pian kotobi maneba. Hey, and that's a way, dear, so could be crab to me, I could chew, I could tongue, how many students who now, and look at dear, what table one say we almost have certain mock exams, terminal exams, and midterm exams at the master school. Here, one more at 2 phone call put to a station and crying down so mine. First up, and your mama beer, your tunto books beer from 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi Plasmox, Hepa Plus Mixer, to malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus Mr. Yebusi and no mama who dear bar. Pusumi pini, Mentia Siemedo. See, Hepa Plus Mixer, and your Juma ever you will be doing mono. After you cry ever you one more. A dream my general well being. A bushapon would do him ye, as Nibia. And to me, Manon Perfia. Hey, share, we Hepa Plus husband. Yet they were Hepa Plus husband, and they also were Hepa Plus wife. Now a bono Hepa Plus mixer, my dear Grady Pa Pavi Plasmox, and Hepa Plus Nina. A pin for a battle more manufo, and Quadaw in Fidu Nunca. Our pharmacist in her bar shop at 0542 778 572 and 0549 297 463. Hepa Plus mixer, a mapo drama. FDA aje Jordan Kratwayatu. Order 4. Mami misa wasembio da bay na ope brese ukohwe onipadua mu sede onipadua na kwa na hoodin sitie obrabo osa cholesterol anasa de dodo ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC Sabre may comfort by Grace Medical Center the amount say ehwemu bia bramien chen mayen hwemao ka cry de kwa de bampo ebra no bra no ye de coffee tem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomoti ase obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ye timi asra no by Grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05.
setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Okay, enti wo akwasua frempoma ye ne wo kasai. Se ye ya ye ne wo kasai die ben e na wo hia pa di firi kwabna tawia ho. Kane sima pena mintie. Ye ni hia ni se papa. Sa kula no so fisa ni banana won hwe no. Ye mi ma ka che ni na bi atwam. Sa mi to won kwo anenya ni banana na na fa ni se mi ku na wa wu ni ba. Na se sansu de hwe ni tuma. Yamma la kanto so na wanko na me hwe me ba sadia wo se akra ni nyiri yamma bi hwe ne sadia ya wonyi no beba no me mo bi hwe no na wonyi na wanko enti ya bole ta to akọ akra no fa wa ye le tenye ni nsan mi tiri die ni na wanko no na me ni nkanka ene wa hwe ne ba wo wasem yem yenu se ye ne ba onhwe no se nya ni ba tutu a yamma la kanto so wanko ne ba bi na onyini a wa mekasa ye ne ba no kan ye sa wo bi hwe ne sadia kra na wonyi no beba so no so ya mempra wa fa ya mempra ja po de na wa gi atu sa mempra no no wo mu bi enu de nya mempra wono na ya ni no bi ba ya ne dia so sa ana me so wo me be kuru die na mpa kra me da sisi no de mu nya enu na wo da so wo ye na wo de ya wo ya so bi ba da wo de so tobo akosia tobo ma me hwa de bi enam kwabna tawia so na aba betina afie ho ani ana dabi kwabna tawia tu akono ne mattress ka dem ho me ba san enti saa kwabna tawia mattress eno aso na agya pa oba sebe onini hia so ana beboa me ba san enti eno na ahye kwabna tawia se ono ne mattress ena agya pa eba befa wo so so no fa me wusu wo bi die so ene ne mpa nyina na ode wo ye ne wo ye no ko so obi ne yi no man kwala no enti so bi obi die so a da no bi be ji no ne die so nti ma ne ha no enti we ye ateka nyesa kempe enti se si a wo so nua ba ne we ogu he mikrom adenti no ogu na me mama na dem vemiansa aha mi dadam 3 years so na 6 years patam se ni 2 wo dadam vemiansa so na 6 se si a no ono de na aye no se se ogudam ontimi nante ontimi nante na wa wo nua ba nso no aye ne se aye ma na me do ye mesale ye baba mama se emfa boni ntua boni ka papa Asem Beba Dabi Psalm 109 verse 1 to 13 o se de David bompa ye tia na tamfo David kan se na tamfo kura owu a ne yire kura ba wale ne yire ye obegya no no mani nya kuru kura nwale ne manya se sabo ane ko bofo u framani meme na dem na didi masa papa nyo ya body nya we misira wo yenko yedim nti wa ye ne den ogudam nti obe da sorry 6 years obe sorry emfie nsia chi one ne ka sesi a one ne ka papa ne fine pa o ta me ho pa no ye mi o Some my country say o ma me dadam so o ma na dadam 6 years OTEC 102.9 FM. Ile
Oduma nkuma nyame ayeye enka wudin. Ena wiei oduma nkuma nyame enase nkanfo de ntontom ene yede ma udin kronkron no. Arofo ne ade hye awiei yebema yenho aha. Yebema yenho akwaba. Na yama yenho yehyiehia ediaba Otek 102.9 FM. Ena wiei yehia bio ene dai ye ba besom. Ne ye de Asem Beba Dabi dwumadie ro na ye ba besom dwumadie ena da biara da se ehia se yi a ye kase ye de sua de. Dwumadie ena da biara da se ehia se yi a ye kase ye de kire ye ho nso ade no. Ena wiei sabre ya ye kase adofo ne ade hye nso nhye de nso se dwumadie a ye die ena ye benada busum ye dikan afi mu ne da etoso aduonu nwotwe ye live oba Facebook ne so ana YouTube ne so na wo hwehwe Otek 102.9 FM bra Facebook ne so ana YouTube ne so hwehwe Otek 102.9 FM awi adwumadie ni twagu wo so na de obeye nie wadama eya hye sa wo ba Facebook ne so a hye ma wuni anu nya bintie sa wo ba YouTube ne so a copy link no fama wunuanom na wonum nsunya bintie no onya binhwe na adesua ne adekire dwumadie onum nsunya mu chefa awie ya no asa kaya hyenenso se Love Radio e wo Spain and awie mo amo monitor show no all the way from Spain ya damwase ya mamu akwaba ya sire nyankopon nsu nhira e de mamo ene mo amo United Kingdom waburuchiman ni mu wo ba London man no mu a yewo GN Radio wo ho yewo Patmac Radio wo ho Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio ena Sahara Radio ni nyina wo UK ho ena wie mu amo monitor yen e wo UK nyina no nyankopon nhira mo na ontomo nkwanem yewo Kings Radio eno so ni TV o Paris France abuchimani mu yewo Dache Hima Radio wo Denmark yewo Rakus FM e wo Belgium ene yewo Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America bruchmani mu ena wie wonum nso abode mu abiebiem ya adwumadie no ye hwemo na onum nso efa yen awie baabi a wo wa wutie yen ana wo hwe yen bia no o comment enso hia enti wo beba comment section ho join yen live na bra yen comment section ho na wo de wadwenkyire bia a wo no fatum na emom baabi a wo di free a wo de ba no wadama faka hu bi na yenhunu se nipa asomasi aha na ufri na wode wadwenkyire yiba na yenkan no live ewo radio yi nso so ene hayi a wutie yen ana wo hwe yen na obia nso nte wonso nka medin de Krobea nana Yaw Asante ena wiei Krobea jata matnase inyabo jata ndia memobia bio owa de chiame akra akwaba yeah jakra umpom to say yankopon adome ho ye pa na so so yankopon adaroma me so me ho den ye den yankopon ene ye benada sa ene ye da foforo sa netie na ene wiei ye hia ye besom ya kwa me umpom to say na osro ne nana no adaroma akakuma bi na yi good ade anya kyen na ye te ase nku ade sa netie de yensu ye betumi aye bia ne ye beye de asoso ama ayeyi kire se wosoro boa de ho na wo ye ne de a de aka ye wo na no na me hwe ayi bi ena mi busa me ho se wo hwe odoma nkoma na bodie mu a obobo ne o ma wie ye no se wo pese obo pumum pata animu ade a okasa kirepo epudiso se obewirem na opese obo kwaye dimu animu ade a asase na kwaye woso enti okasa kira asase ema asase nso animu ade eye de seseye sa na duru nipa so a wo bo nipa no ose nipa de ye mmone se yensu ni yenseso enti eno de okasa kire wodoa de ho enti connections bi ewum tie se wo yi fish de ni free nsuom de ne beto kokko so a
wugya no manda ho a obewu ana ameboa sa pepe na tie se edua si asase so na wutu dua no ne hini nyina free asase ni mu na wo de to ho a asase ne so a de ebeye bia adua ne bewu good enti nipa nkai se o contact connect ensuo mu ade de ma ensuo de si asase ne so de ma asase no connect nipa de ma ne ho de a wu nipa enti hu mfiri nyankopon because we are connected to him very good and now we are adofo ye ba besom na nkoma ye ba bedie nyina na adofo ne ade se enso nsa ne nso se dwumadie ye wa adofo ye wa aboafo ya won mo ta ye chi e wa Asem Beba Dabi dwumadie a ye die mu na ena wie me wo asem ba ku bi a meka na me de a kire dipa oba de a chi ame wo ho akra me bo ha den abo na ntwie se wa frifie akoduru kwaye ayo ene wa yira amanfo nti asem yiyo na ntwie frifie akoduru kwayem se asase so no fie no nipa etete no nipa nya no obeku no ntia ne ete saade a ona ho ha ne ho obekọ akotena kwayem no wabọ ne bra wo ho ahu se na ntwie akoye abo afoforo onye yuremubua wakọ akoduru kwayem enti wakọ hunu ne ho se wakọ abode afufurum muntie enna baabi a wokonya aya a wotena aye no saa hwa bi enna na abo ako ono nso na busua nyina ate na nantwie ko oye no ohunu ne ho se woye hoho mimfiri wiram enei enam nioma bi a menam wo fie nti enna amama firi fie na maba wiram se me ba bebo me bra e wo kwaye yi mu enti mebre me ho ase de edi kan se woye hoho uko obi man so a fa ho brasio enkopa asem ma ho na obenya asem na ntwie hu ne ho sa woye hoho e wo kwaye asase so kwaye ni mu ho enti obeye ne ho hoho ompene ho asem ade a na ntwie de to na koma pono so obeye ne se obeyire ne ho aye adwumaden na odi akonanim e wo abrabo ni mu e wo kwaye ni mu tie ne adwumafunu bia na ade be ma na ntwie a ne ho den obosi obeye ti saa no oboaboa ni sika no na ntwie kɔ afei na ntwie ahyase ebiebie nyuma e wo kwaye ni mu na wiremumua no wo mo kɔ na ntwie hɔ ene kɔsrɛ adwuma wo mo try application for employment die na ntwie we want job no om de akoto na ntwie ni mu na ntwie a ɔyɛ hɔhoɔ no wa hyɛ ase ɛfa wiremumua no e mo om nso boa no e wo ni nyuma mu na aboako eti wodi no ase wo hɔhoɔ wo firi wo krom baabi a wo firi nya ha na wo firi o ɛna waba yɛn asase so yɛn mie nnwuma ama wo wa menya bi anyɛ ɛnɛ deɛ wo no waba be bie nnwuma ama yɛn a ɛyɛ ya asase so yɛde afɔ no akoka ho ɛna wo fa yɛn yɛbɛhwɛ ti na ako ɛde ne namu sa aboa we no ɔbɛkɔ no ha unim ɔse deɛ na menim ɔse unim sɛ nantwie yɛ krɔmfoɔ ahyɛ aseɛ ɔse deɛ maka kyerɛ wi enka nkyerɛ obia o hwɛ o enka nkyerɛ obia wo hoi nso ɛho adanseɛ ɛyɛ mpema henkono aduokronkono ɛne akyiri pɔnkono yɛni ho adansefoɔ wei nso firi hɔ adeɛ nantwie wonim sɛ akoa bɛka kyerɛ me sɛ nantwie a ɔkɔ so nyina no korɔ no o wɔkɔkwa yɛ ne fa sei nam sɛ ne ho ɔde nti no akɔbɔ no ɔde yeye yɛde yɛnim sɛ n'adwuma sɛ nyɛ n'adwuma o enti ɛkɔ asɛm a wɔkaayɛ no ɛhyeta akwaye ni mu ɛmɛmmoadoma emu akɛse a ɛyɛ nnwuma ma nantwie wɔno mu ɛde kontrage brɛ nantwie nyinaa no wɔma hyɛ ase ɛtwe wɔn ho wɔno mu gyae nantwie abrabɔ na ɛkɔ fam yi ɛde ɛsa asɛm na ɛyɛ ato nantwie yi adaya nantwie krɔmfoɔ hwan na kan na ahyɛ aseɛ ako hwan na kan na ahyɛ aseɛ ako di nantwie krɔmfoɔ saa na
ɛsɛ wɔn mo ɛhwɛ mmara so wɔ kwaye ni mu no ɛbɛkyi nantwie na wɔn de nantwie kɔ asɛnniɛ bra na wɔn de nantwie kɔduru asɛnniɛ bia no na akyekyedeɛ na ɛte n'adwam akyekyedeɛ hwɛ nantwie ɛne sɛnea nantwie gyina hɔ demeanor sɛ wokɔ court a ɛkaunte papa sorry wokɔ court a sɛnea wobɛyɛ wo ho wokɔ ahemfie deɛ wobɛyɛ wo ho ɛwɔ mpanini anim ɛkaunte your composure deɛ ogyina hɔ yi sɛnea wayɛ yi wanu ne ho sɛnea wogyina hɔ yi a wɔsɛn tototo n'ani deɛ wɔyɛ n'ani nsɛnkyerɛnne ɛkasa kyerɛ sɛ akoa wei wanu ne ho nantwie kɔɔyɛ n'ahobraseɛ kwan so na yɛafrɛ nantwie versus republic na nantwie akɔgyina adaka mu adɛn kwadubɔfoɔ baayɛ a na akyekyedeɛ a wote wadwam kwadu a yɛde bɔ nantwie ne sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ kwayɛ ne mu deɛ kwayɛ mu hɔfoɔ nyina saa bere yɛ ameka sɛ wɔma nantwie afa wɔn adwuma wɔma nantwie mu ɔmu biribi die sɛbe enyanka a wɔhwɛ wɔn nyinaa bakɔ ato wɔ bi adɛyɛ a yɛsɛ nantwie yɛ korɔmfoɔ ɔyɛ hɔhoɔ ɛna wabɛtena hɔ ɛna wɔbɔ korɔ no hwan na kaa saa asɛm yi yɛsi akɔ ɛna akɔ baayɛ enti na akyekyedeɛ totoa no ɔtotoa no ɔhwɛ sɛneɛ nsɛnkayɛ ne kɔ a na wahu sɛ asɛm no nokura bi ni baabi ɛna obu sɛ akɔ ona aka sɛ nantwie akorɔmfoɔ ɔsɛ nana wada ama mesrɛw ae adɛnti na akae wawia wo deɛ ɔsɛ onwia mehwee wawia deɛ na wode w'ani ahunu enti a wode kwadu to nantwie so wɔ korɔmfoɔ ɔsɛ nana onwia obiara deɛ ma me huni ɔsɛ ɛne adɛnti te sɛ deɛ ɛdi asɛm wɔ ayɛ o enti na wode to nantwie so a na woka ɛde akyerɛ amanfoɔ sɛ nantwie korɔmfoɔ ɔsɛ mepaakyɛw nana meka no saa kɛkɛ hwɛ wano asɛm deɛ epie firi w'anum aba afa obi ho no ɛde asɛm bɛba dabi o ɛde asɛm bɛba dabi enti ingresi ni brɔfo ni sɛ word spoken asɛm a epie firi w'anum epie no can never be taken back untumi ntwe ɛnsa mfa mfiri mfrɛmam ɛnsa mfa nkɔhyɛ w'anum wasɛm apia firi w'anum a atɔ fam no sɛ wotwe firi mfrɛmam na yɛyi a ɛnkɛ hɔ a ɛnka aku ɔtwe firi mfrɛmam saa de kɔhyɛ n'anum yɛ anka wanka ho asɛm na akyekyedeɛ sɛ okay woka no wano saa kɛkɛ ɔsɛ ae ɔsɛ ɛnea mewɔ adwuma ma wo wahu saa pepa yi anuanom nhwɛ pepa nie ɛna ɔka kyerɛ akɔ sɛ titim ɛwɔ kɔɔto hɔ enti akɔsɔ mu a na wɔsan wɔnhwɛ sɛnea metitim yaa o saa na akɔyɛ no ɔsɔ mu a na wɔsan akɔsɔ mu a na wɔsan nana akyekyedeɛ na tie agyam gyagye akyekyedeɛ wɔse titim ama no nyɛ nketenkete te sɛ deɛ meyɛ no yaa o saa na akɔ nso titim ɛneɛ wɔtete mu a bɛnya ne nketenkete te sɛ deɛ manya bebree ɛna gu me nsɛm yi ɛna ɔsɛ okay ansa na mɛbua saa asɛm wei no nkrataa yi a watetem bebrebe sei no sɛnea meyɛ ni aha ɔka kyerɛ ɛkɔ sɛ ɔnkɔto mpe te sɛ deɛ mato apin ɛwɔ me konso yi so yi ɔnkɔto mpe ɛwɔ abɔnten ɔkɔ fie nyinaa ɔnto mpete mmɔnten so ɔkɔ nyinaa ɔnto mpete na ɔmo nkɔ watu asɛm no ahyɛ na awɔtwe ɔmo ba a obibu asɛm no nantwie kɔ fie akɔkɔ fie ɛmoadoma no nyinaa kɔ ɔno mu fie na awɔtwe no du na akyekyedeɛ bɛbu asɛm yi yɛafrɛ kwadubɔfoɔ bɛgyina hɔ court clerk yɛafrɛ nantwie versus republic ɛkɔ yɛ danseni wabɛgyina mu ɛna na akyekyedeɛ bu sɛ ansɛ na ano deɛ na akɔ me wa ayɛɛyɛ ɔsɛ nana wo maame fa paper ɛna wo maame titim ɛna wo maame to peteeɛ ɛwɔ kwan so bra na mekɔ fie enti ɛne me nam wie mu a mekɔ yi me bɔ matabu ni mu saa na me tope ɔsɛ okay saa nneɔma na me ma wo titim mu na wokɔto peteeɛ no kɔna kɔse sasa nkrata ndodoɔ sɛ na atitim ɔsɛ na wo maame maako nso ɔsɛ sɛ wo ba sɛnea ɔtete mu na wonya nso na wonya ne nketenkete bebree sei no mɛsa amoa hyehyɛ na wonya nso no nyinaa saa de ama me
akɔgyina ho din no ɔhwɛ nana akyekyedeɛ ɔse nana na wei deɛ mɛyɛ dɛn meto peeɛ no na wɔtwenie ɛmframa afa ɛnsu atɔ ɛmframa atwe bi kɔ ɛnsu afofo bia ma bi atete mɛyɛ dɛn no makɔfa saa nkrataa wei di aba nana akyekyedeɛ gyina ho din ɔse nti so ahu asɛm no a ɔse wokaa wano kɛkɛ ɛna ade too nantwie so no saa na krataa yi deɛ teɛ enti wasɛm a wubie wano kaayɛ krataa a wotete gu mframa mu no sɛ wontumi nkɔsesa mfa ma asɛm no ɔbɛyɛ dɛn na watumi atwe pie akɔgyina ho din na na akyekyedeɛ hwɛ ne din no ɔsɛ wo akɔ wɔɛmambɔyɛ ni sɛsi a yɛkasa yi yɛde akɔtom mfie wɔ ha ɔda so dɛm yɛ a wokɔ prison hɔ a ntatea ɛne ananse ɛne yɛ prison guard wɔ hɔ ɔmo na ɛhwɛ akɔ ɛna wie yi Krobea asɛm nie ɔwɔ ade akyea me mo de kasa akra asɛm a wabie wano aka asɛm no nsɛm kurom enwa nam wom papa good atenapɔyɛ ne bɛ enum asensia akra good na ntwie hwɛ ne ho yie ɔkɔɛ no wohu sɛ ɔhɔhoɔ deɛ ɔne kuromani nsɛ enti ɔbɛhwɛ ne ho yie ɛno ɛde no ekuduro bia bi ɛma afei deɛ nneɛma kɔtotɔ yie ma no ɛma ekɔwie aseɛ no afei deɛ akɔ nso ahɛ aseɛ sɛ wɔn nso so ɛbɛboro nsɛm so ɛde akyerɛ amanfo enti akora akɔdi a wɔyɛ yie ewiase sɛ wowɔ hɔ a dwenadwenpa ɛfa ma wo nua akɔ anwen adwenpa amfa ama nantwie ɔkɔyɛ ahoɔyɛ a ɛna maa ne kɔkeka saa nsɛm bɔne de fa nantwie ho a ewiase a ɛde na kɔ wia afiase a saa bere yi wɔkyini pɛ nneɛma a ɔhuni nanso Krobea Asante kɔtɔkɔ sɛ baabi a wɔsɛ yɛ akɔduro no yɛ na wɔsan ntumi nkwa nkɔduro hɔ nom da saa ne teɛ ɛwɔ ɛnɛ yɛabrabɔ mu ne wiase a yɛwɔ yi sɛbe ɛnɛ wɔn a wɔfiri akyirikyiri ne kuro nketewa mu ɛba kurom ɛbɛsua adwuma wɔn ofiri kuro nketewa mu ɛba ɛtumi bɛkɔ sukuu no wɔn tumi bɔ bra kyɛn sɛbe kuromafoɔ no nti bere biara yɛ na wɔn ho ɛni brɛ wɔn ho ɔtan sɛ yɛkum ase ya wokɔ Ashanti New Town afei baabi te sɛ kuro from Tafo ɛne Bantema ɛne ne de kyɛm so a wobɛnya nkurɔfoɔ bi a wɔn te sɛ akɔ wɔn ne deɛ wɔn te wɔn abusua fie wɔn papa nom ne wɔn nananom abɔbra ato wɔn ne timi ka sɛ saa bere a yɛ nananom pere Kumasi asase no na mo nananom te akurase tohyeɛ enti kurase ne no ɔba oku ne ho sua adwuma wɔyere ne ho di ne paa ebe wiase no bonse wabɛyɛ sikani afei wɔnam ana ne ho anibere ne yɛ kyerɛ na ase akoe wokae no akoe na ba ya na chale na hyɛ no no akoe na bɔta ya na akye a na wɔhyɛ atade a na sɔ ne krama bɛ sɔ ne nantini no ɔno a ya bɛkyerɛ wase fitaa nanso no ɔno na abɛyɛ ɔdefoɔ afei na aduru ɔtan ne yɛ sɛ no ne yɛ toto akɔgye skaduro wafram sɛ ya ɛnso so wɔn so yire wo ho yɛ adwuma no a nka nso wobɛtumi ayɛ te sɛ deɛ nkɔyɛ no a enti ma yɛ nyɛ yɛ ho sɛ akɔ na mom ya nyere ya ho sɛ nantwie ba na anu ya ni secret ne sɛ ya ene de wɔno ati ba bebie nnwuma afa nipa na yɛn adehye na yɛsom wɔ woi ɛde ne yɛn so yɛbɛyɛ a yɛn so yɛbɛtumi anya sika ne bie no ɛno na wɔsɛ yɛn so yɛdwen ho sɛ da bi kurase ni we ba yɛ no ɔno kro yɛ kurase ni a ɔba yɛ a me na me so ne nsa de ne kɔ adum kɔtɔ mpabo ama no no ɛne wɔyɛ yi ade na me so mɛyɛ a me so mɛyɛ yi na yɛnya din sɛyɛ no na udin sɛyɛ n'akyi no ɛde wakɔ wie bia bi a ɛnyɛ nyankopɔn bɛsɛ atua wo ho ka akɔ ne nyankopɔn akatua wɔde ma no ne sɛ saa bere yi wɔda afiase nti yɛnwe adwempa ma yɛnua tatia ne ananse ɛne yɛka ɛwɔ hɔ meda se me ka sɛm wɔ afidie yi so a ɛyɛ afa kɔ adwendwene mu na ano mehunu sɛ kankane ɛne kusie ba story na me kaayɛ no na obi comment sɛ Krobea na nsɛ sɛ uyusu kankane ne kusie onua mete ha yi emfo ani hwɛ me saa kwa de mɛka no ɛyɛ adwene ho yie
wa anwene ho a wonte ase kankane ne kusie nka ono ya tamfo in real life enti in my story se ma use kankane na se sa kankani atumi anya akokoduro obi a ne tamfo ne kusie na kusie akwa ho kirem na wafa no akwa akohwe no a I'm telling you something yeah enti se me ka asem ewo radio yi so a se wonte ase a eye abusa na anu asem ko Supreme Court yi ye nyina yesua ade further and better particulars eye apɛ no na se umpɛ no de a eye a memfiti prekopen kasa Krobea nkasa kwa onua ene me wadwuma ye ene me di nipa bi dwuma ewo afidie we so momma krache no ntena baabi agya kwa me wote no na obo ade emebie story nani emfa nkyere yen atiefo enra yedi nkomo bi oh hwan na frefre mi enra yedi nkomo bi ewo afidie yi so enkomo a yedi ye ewo afidie yi so no anuanom na efa maame mfantini bi eho ofiri mfante ni kuro no mihu se amanfo comment ka se enye dogo eye se dago se ukuro ni yaba ne se dago o se ebe he o atamiskrum wo fi atamiskrum na wo kwaye de na wo kɔ dago ho okay ti na amanfo ka se nana enye dogo eye dago okay enti maame dago ni mfantini abaya ya bewo ni wokumase ha ne maame abewu agya won na sebe ono no otikumase ha ebo ne bra ono no ode na semba yenim ha ene anointing mehu se wa join the show no live ewa afidie yi so osena na ya Krobea Asante ebo wo abaso no wadwuma pa a wo yo ene wie ye nso ye monitor ye hwe show no live ene me maame de acha sister Emilia ene Vina ono mu nyina wo Asante afiduase na Krobea omu nyina wa ha omu tiew na onom esa ehwew Nyankopɔn hyira pa ene udwumadie emu afutuo ya da ne da uni ehia se ya eya ode mayen ene kuro ya na nantwi saminas ono nso wo breman nas gentle cat hono no ene o se akra ya Krobea Asante Nyankopɔn hyira wo onto won kwanam no ntutu anamon so nsiye Joyce Donko majwa mahu o se akra adwa papa bi collections bo shan na yas ene awie adwa papa bi Nyankopɔn hyira wo pa wate na untutu wanamon so emfa ensiye Charlotte Tachi ene awie mahu se onso wa join the show no live Adomalisa osena na ya Krobea Asante obo adwuma ene wasem ya waka ewa afidie iso no na Krobea asem wum na wadaroma mepese mi busa se are you related to John Dumelo aman for se me se John Dumelo me sakofo me de kofo na me se oba de o de hwemani no o de atiefo mo me hwemani no ene de mo ma me nso me showcase me ho kakra obese kofo mum dan you know I'm say me se John Dumelo but me de me gina hwehwemu a me hu me ho se me se kofo former president kofo o de mo hwemani no me was sexy eyes what you say unse kofo was sexy eyes ena o hwemani no nkamu ha no ne me moma ne kra na me se kofo me ama kire mo de me se no why enti Adomalisa ena ho ha ho why I'm not in any way related to Don Dumelo. I love that guy. Me pena sempa. Aside kuyawa wodi ne hu wura mu no ema mi hu se John Dumelo krache no owo adwene wo bibipa. Krache no obi oban no bia ntu ne for se Krobea me say oye presidential material. So he should be very careful and he should take good care of himself oye presidential material. Enti mame no why give me the frequencies 102.9 Utek FM and on the first private radio station in Ghana a higher radio university something kusi and was an Krobea you are the best Nyankopɔn hyira pa na aliko baby and was akra me wo Norway Oslo and na eneme monitor show no wate Nyankopɔn hyira young rich
Young Rich GH and was another Krobea Wiema and then we are mentioning come home. Prince Mensa and was please which TV station will see your program? Medical Finti number be mount ministro. Why? Now afre. Or they could take Facebook one. Okwa number na da no frɛ be kwa akuzi CEO so mon frɛ no na mon money pressure mon fa pressure nsine so so mo di sine so a enche obebie the general and was say hi Nana Krobea yes hi Saint and was say akra Krobea me ma wa ha and na wie me so me kam ho Nana Krobea Asante sexy eye the dear no kra ju 2 yeah from 2 mama me sexy eye the dear me fa dia grow me was sexy eye enti I'm kind of Facebook. I'm on for Baba, so me sexy eye. Share. I say, over there. Mini sexy eye. Are they? Same thing I'm for the pewon. What? Yes, yeah. Is there? I'm about to grad on one gym. What will be? Natural me be a. Tell me, dear, what who know? Who say? I'm a phone you say I was to be used to be. Tell me, dear, what who know? Tell me, dear, what who know now? You're soft on the car, saying an idea who made you. And Baba was so many I do on Jim. You want to do on Jim? Okay, yeah, then you say, okay, mammy. I'll make I. But I want Maria, Faneto so now, man, for no. Bodibium let you for Kyle. But you're from for Sinata. A tear for Fostinata. First, not Abinchi. You see, I will 2 free Abinchi Akotna. Asqua. Dear Asem Fostinata, Enra, Obo, or the buyer him. Accra, tear for Becaya, more than Sumutiano. Ya were Hanomona, a rare buyer or buy an Asem Tintin is a free. William Fantini, and our mamma, and about how mamma be free to 1 day, 1 day, Wakaha. Now, when ya war a mammy, no. But one day, when you feel do no more, confie a doing seer. Now, what should I say? I want to be barn, so pa, and I and Asem Ketua, and my what they call two, a year SD Asafua, or more, and if Asafu, and my almost so no moon. To almost correction, I know did and Toboa Edeman is a Franco High Dine. In the no, and I saw the man about 18 as she said, there be a meso me was to be a binchy. Debate to me, I could fast on quiet night. Na fast can I dear master for high down a year juma. What ya see, Emma Ocotina Binchi way, and I didn't acquire Binchi. Nitia were tremble, a brow could do one, not just a Ogusu ye jumaka cra. Na ne bebia, ne bar or ye penny noir or nenetiano. A sigh a huchilintino, na and ye more ding. She drew baby crana, which see a man for an yama. Into a dear and character, I'm ranting any biddy dink almost. Oh, me hiamo, boa me cacra. Obi timi hye ne bo o sani a wusisi eniema wo ye adwuma de e bia mema 1000 mema 2000 by dan duru se okwaji sika no a na de atwa to a ne se so mama anwo a me mfa sika ne ma wo se wa mama anwo a me so me ma wo o si da bi me so sa de me ma wo nyo enipa be mienu ye ya wo so mo ma no mo nwe nti bo hye ne so ama so eniti a we no afa die krachi bi ya wono so eben no ya ba ko a waka so obawie na ansa no amani sika na damfo na wone ne ba edidi agora nti wo ho na ne ba ne beka che ne se abrante enkwa friends Edem say obeto books na wode na ko school awuraba say ote sa na o se da bi obonsam won cha de kwa Edem say obema osika na de ade to books na ya bonsam no why na ya bonsam me say obonsam cha de kwa nti obi a won cha de kwa bia na no akwa bi kobu bebi wo opambo anim o se kakum yagin wo kwakrio num o se na hwan ne kwakrio no nti hwan na bonsam no okay to aso nti wampene so nti afedi wo hu a na krache no ene ne ba no ehyehyɛ ho ɛna o se da bi ompene ɛma wone no enhyehyɛ ho o kan sa akwada na sesa ne niema ekɔ na wɔgye niema ne sɛ o ma ne nkɔ afi bel bosumi mienu asa bosumi miensa ni die akwada na tu afirifie akwakɔtena be ma no so ya sa abire die Edem na enya yere a sa abire die wo yusu no anopa awia anwumre sani awofa emojaduro no school susu a wa ma akwala na ankɔ enti awura ne nam ana amanfo wo ne wa ma obi agye wo ba boso ne nani awu
enti wasan de ani wuo kura to afiri ɛyɛ abinchi hɔ akɔtena wasan ba askwa na afi obetia kura ne so wedem anyem oba no akwakoyi egu na edem nti oba no mpɛ no ana otie ne ekoso na da bi wotena se a enye yi ne baba wode na ye ne bibia okoba bia wone ne nam ekɔ na eba na edem atimi disika da akwala na gye na kɔde a na wɔn so oni ba bia de kɔ ene sa ne te de a wode beba Asem Beba Dabi sɛ yenka bi ma no sɛ ewiase sɛ mitimi wo meba na wo hienti obi timi da me ba disika gini firi me nsam ma ne ye di a mo ne motiefo mo nka bi ma ye wei ene asɛm a awurai de beto ye nimu. Okay, me da se obo ade sei kwa dubofo obo ade na obo kwa du no nti mo ma akwala keto anu metena ama me na masembisa mebusa nhyase mfiri akwada ne so ansa atiefo akwada no a wanyini moma ne ntena se owo boy o one be manete me pa chao owo boy bisro akwada na enra ni maame eba ha sa akwada no ntie nasem no no maame no ni papa wo faase edem no enu owura baako na oma gye ne bana boso ma akwada ketwa yetumi nyem no ma ne papa wo faase ni nso tumi ginam ma edem no ni nipa baako kambom di akora ne ko hospital ekoyi nyinsɛn ni gu no ɛna wie yi akwada no ɛwɔ manim ha ɛnra me kan wa fidie so sɛ edem no me ma no saa don hwere no be 20 something minutes so on fa akwada nu a adenti na enu akra che no kasagu won ndie dum wan fa na ma ene na mama no kwan so on fa akra de mra adai time a ye wie ye no panifo bi frɛ e de chew pa bi si yeso sɛ ebre no kɔ na wabedwan de atoa wo muti nyankopɔn yɛ adoma ne nonkron o mbeduru ampa nonkron no mo de ne abusuani nyina aba Asem Beba Dabi enti adam wo ha wo ha ono ne hwan Adam ete say papa wa chone me adu mon fa den to so na tiefo hunu Adam anwuna ni fanboy ode ne fanboy beje oge o we di enya oge obeje oba me pam chaw mo amuwo Facebook ni YouTube ne so no Adam no a enra maame Faustina ede ne ba ha no Adam nie mon hwe nanim Adam nie boy ne nie wa anwuna ni kasa den kasa se bema kasa te se de enra na wo kasa na wo firi anwuna Krobea so we fi aflawo pe aflawo avu me anwuna fo de me mfa anwuna fo ni agro kire se anwuna fo eye busua kuobi a me pe o masem ti so ya anwuna ni na wo di nsem fo a hwe pa me pe o masem ni ntino me ma won toto sa de na se me ya ma wo so firi anwuna hene avuema sakani wa betina kumase ache pacha edi be sei nie be 2 years ako 2 years ni adwuma be na ayo pacha mi meet adwuma efiri he ko hen fiti ya to aflawo fiti kumase to aflawo ti udi mate ko ukrom pacha hwan na do ba kumase mi na me ba kumase papa hozla pacha wa na utu hu free aflawo me ba kumase so wo be bobra eye wadi mfie sai pacha mo 18 years 18 monti 18 no free emfie mienu no free 18 ni mu mame menya sai enti wo ba kumase na wo 16 years pacha at the age 16 o mame o papa ne wabusua hweo e ma wo nso wo bai at the age 16 sebre kumase na wa abe hosel ana wuni mame uni papa mi papa re we free abusuafo ni ho abusuafo e na akwada 16 years ye hwe wo ma wo free aflawo kuro ne so ho no e ma wo ba kumase se be hosel Adam papa o ba wo be da hen pacha me ba first time me ba kumase me be da na me de daka mu nti kakra nkra no madam fo no high down no o high down ni bi wa binchi no e de dan quarters dan ni bi
ɛyɛ deɛ dan ɛyɛ store nnan ni bi store nnan yɛwɔ dan mu nkyikyɛmu anaa nkyerɛmu enti wowo deɛ wadamfo ne han deɛ yi bi ɔha store deɛ ni bi store nnan enti ɛyɛ container anaa sɛ ɛyɛ ntaabɔ dan ɛyɛ dan ankasa stores na yɛ sisi wɔ abi nkyi no dan a yɛde boɔ asi but ɛyɛ store okay ɛno bi no ɔbɛ han ɔmo use na sɛ store again ɛno bi no ɔbɛ han ɛna ɔbɛdaa ne nkyɛn na wonim wadamfo ne wɔ kumase adada firi aflawo na ade baayɛ anaa okay enti sɛsi a wo nso han dan ne bi enti deɛ dan na wo nso han dan we han me na me ne ɔhɔ nti no mo bubu hɔ no ayɛ sɛ ɛsɛ obiara penny baby fa na me so kakra ba me ho na me yɛ me kɔgye container ne bi wase hɔ enti wo deɛ ne yɛ dadeɛ container ne bi deɛ di plate ayɛ ne bi ɛna wagye ɛno na emu so a na emu yɛ nketenkete emu so kakra be emu hyɛ dan so saa enti container no wagye wayɛ mu no te sɛ deɛn wo de biribi ayɛ mu anaa wabobɔ ntaabo bi wɔ mu woyi akyerɛ mo ma no nyi na menhwɛ mepɛ sɛ mehunu baabi a ɛdɛm te sesei ɔyɛ hustling woyɛ bɛrima a it's part of life ɛka ho bi nanso in the course of hustling if you don't take care will take care of you okay afei akwadaa baaya no a ne maame ka sɛ ɛdɛm abranteɛ baako ɛne ne papa wɔ faase agye n'abɔ so no akwadaa baaya no nso wa okay mepam kyɛw mo a mo wɔ Facebook ne YouTube ne so no okay wei yɛ container mu me kyerɛ mu video no bi ɛyɛ container mu nanso ɛdɛm ayɛ mu boys ghetto enti monhwɛ bi wei yɛ Adam's Gat ɛyɛ container mu no ayɛ no saa no obi anya container ayɛ nse wo te dɛm na wusu woni bi di kura mu ani nye obi ni container mu hwɛdeɛ wayɛ mu Boys Gat wahu saa light no nso wei saa light we tete wɔ no ne yɛ de pɛ maa so ɔbaa ne baw dɛm a na taade white ayɛ fi kura ɛtɔ so ana hyerɛn no wei light na ɛbɔ ɛdɛm hɔ no ɛyɛ de yɛde pɛ maa ne bia ɛno ne standing fine kama nso si hɔ ɛno wɔ na konwa TV wɔ hɔ sɛ TV bɔ hɔ 32 inches bɔ hɔ ɛna wabɔ o mattress nso da hɔ ufa nso wɔ hɔ ufa nso ɛno no de yɛ de ufa no mi de bɔ nwom ɛna ɛbɔ nwom waseɛ no okay enti ɛdɛm ufa nso wɔ hɔ laptop nso wɔ hɔ hey laptop no nso de yɛ dɛ driver for no me twitwi nwom ma driver for ni bi o di jiska business sɛ bi obi permits bi a na wa ya ama no na o de agye kakra e de afiri ni wo na unya dwa ekoso okay ceiling fan so wo ho ceiling fan or standing fan or what to ceiling what to and e say nche obebo ekon ana ekon de wo mpe na ka mi to bi but adwene se sign hosa ti amoanto na sa light bi na wo de atwa ho disco light no adwene be na ba utrim a wo de no bi bo ho sa no bacho a disco light no say me ansa me guy ntino me pesa me dem so guy okay enti we ne why ne guy akonwa ben na esi ho we akoya wardrobe ni bi ba ye bie di nyama gum okay da me to na kra me phone so sa baba ko na enko ho ntino me da ko choki one side o de achoko okay eno aye curtains ada so no get da bed so aya obi nso da pacho dabi curtains ni ntino sa na me a me feel so ye ho me feel say me ho say de be a ebia enso tino ma no ebia a high bedroom okay and a hands ye ho okay Matthias here. Aya dear. Okay. Afei, mama memfa abaya nso a wanya boy or ye guy no. Mama memfa nso nkyerɛ mo. Priscilla, ho te say. Ye frau Priscilla dear. Apia Priscilla. Atiefo akwada ne ho efe papa.
I saw her picture yesterday. I told you people say akwadaa no o sisifia ni bi o ye defo ade enti so hwe ne hu ya defo ade ne yemfa ncheche o de cheche de obenya asem no amfa ncha onya asem mama amanfo hu Priscilla mama amanfo hu no Priscilla wedding Priscilla wedding fie say I chose 15 years me ko 16 obi a wo boyfriend na wo da ne boy nchen e da sore no e de na usuro wom somebody onya ne boy in ate why you were free o matiefu hu Priscilla nim mo mu hu no mu hu se ne ote boy no nya ne nete nya ne na da sore enya boy no oni ne try trimp na di say 3 months na akra wo se Jesu so boy no onwe wo da 3 months na out ne nja no onwe wo obi a wo se Jesu wo ya akra wanya injury wo ball ni muda injury abam da ya se wonyem ma ye koyi tugui wonyem ma wo ma mi wei mami oti wei edem any boy baako emfa wo nko hospital enko yi nyinsa ntugui enya no kre nti edem nyem oda ade wo she condom anasa wo na wo maduro na wo ye dey o mo ho ban o bo ho ban o de dey na ebo akoye family pride o de dey na bo ho ban Priscilla kasa ha me de bre na yadwuma o de dey na bo ho ban pacho o she condom Dabi anu o she se wa ansha wo ye dey pacho she yese wanyemu akoyi ato agu pacho anya no kwe okay afei maame mra so edem enra asemu a maame de betu ye nim ena papa we chirichiri mu no oyi hu anu wo sa asem ni mu sai papa masem na asema mi di mi hu asem na maame no na de ne ba na maame nti pacho asema mi ti mi di mi hu asem maame we ya oti we o na de ne ba ne ma o eye de na o de ne ba ne ma o chirichiri mi mu kakra Asem Beba Dabi pacho me bo na manie na ojitum sesei me pese me ne ba ne tena sere na me ne te no ene ne ba ne te no na amanfo hu ni se bia maame na ye mi bibi ba onye mi bibia na onye mi bibia me kura na me nya den me check no because o me maame peni ba ne ba na me pena asem na me de to o maame ni na de ne ba na maame na wu nim sa akra ni gina sei akra no tama me hu akra no nko school na oba wo nchen no hu se okọ school a wo gina sei no mi na me di no ko school no okọ gina sei okọ gina form 2 okay Asem Beba na akọka ya ansa na ne maame ne de edne ma wo se wo hu no kwan be na afa so hu no ene kwan be so na ade ne call ne maame anim ekọka ye sa akwada only 16 years it means ukwa wa chikura asata ma hu no onya ahwe kra wo na akra ketua we wo de na akọ ne maame anim sa ope no ndi hu akra we sei kwan be na afa so hu no ya wo de ne call ne maame anim sei ope no enti maame ne mfa de ma wo kire mi mu na mintie kwa me fa so ono maame no ayo osma akra no be jiska wo me ho sometimes maame no so ayo obeda me ho no ayo oba me ho no hwan na beda wo ho maame no obeda wo dem ho eye dey obeda ho se me kokwan so a first no me ba me kokwan so ba osimentare oje mentare kosi na mama niska me ko enumre a me sa maniska ansana makọ enumre no sometimes crime to me friend obey station mama niska ansana makọ misa ko do afra misa friend busa na se ene ne ba na se sometimes me send niska enti kwan be na wo fa so hu ne ba no kwan me fa so onu no nim baby amete ma ba ne we mo ma mi ken
mama me ken monko yi ken ne mame kwan be na afa so hu sa akwala ketwa we yedem o mame so na me fa so hu aha tobo se wa ni nkan ye prekope na mame ne bai se me banie je no mo arrange police nka ho mame o de mam ken no na mo arrange police wa ya mame me say nya mame we na de akwada ne bre wo se akwada ni ne je no ana on ne bai enti kwan be na afa so hu sa akwala we ansa na ode ne kɔ ne maame anim oh aha okay enti eye den sendam ne maame so a how eye den sane maame si unuoma enti oba na ode akora na ba ho abesi unuoma na ade hu na na pacho oba oni na eba aha oba oni na eba enti ho na afa so di hu no enti hu no no ka de na kire maame ansa na maame no ede ne ba ne ma wo ka chere say ne ba no pese me ne tena na me man ko school me de no to school no ko school na me hwe no aha na maame no kra onya adwuma nti otifie ti me ka chere ne say ono ko onya adwuma no me say den metu ne nsamuska no aye adwuma because akra ne ye den en ko school otifie maame no susu a onya adwuma me ana ye den me koba ngakra bia amenye bia na maame ni bi sa na ba so papa enti ka kire maame na maame ne nso ka de asem sesen ogitumu sen o ka de papa de o kan ni se wate de o kan no enti o de ne ba na ma o kan ni se wate me born amane ne de ogitumu na o kan se wate enti o de na ma wo pa chan eno anu no e na ane akora ne hye mpna twe ase o ya we enti na akora ne beda wo ha ni nyina na maame ni nim se ne ba na beda wo acho no beda me wo de ma akora ne beda me ho ni me ho na mo frɛ me sɛ o ma bo e ma we ye wo aha papa me ho na mo frɛ me sɛ o ma bo akora no nti madam fo no frɛ me no prince amame abo no ho ni na papa adan maame ne sɛ akora no onchusu me ana onu maame no onchusu yemu baako na akora ne say onu no ontimi nchusu obi anje obi a maame ne so onte ase adenti na eso onu no busa ne say onu no awo no busa ne say onchusu me ana onu no onchusu yemu baako maame ne say akora ne say onu so ontimi te maame fo nka chen say prince aka chen say enufa na maame ne frɛ akora no na obusa ne biom say me ene onu no why no eden obechusu no adam obi a maame na de ne ba na mawo de ne besa ka sa maame na wo de ne ba na mawo me wo ka asema ho wa wasemu na metie na me de abusa wasem maame no no a na de ne ba na mawo adenti no osen kɔ ne ba na wo de na mawo ho ne se onchusu between ono ne wo onchusu baako ono a na de ne ba na mawo enti die enti no so onchusu papa de ba ni me kokwan so me bae no eda me bae no me betu se no oni ne ba no no mo me den wo hwe TV ko kwan so bae no sada me ko shembe 2 weeks me kan ko sesi aflawo ti ya me frɛ no busa na se na ade omo sa 2 weeks na no mo da me ho no because me ni ho no mo da me ho no omo ye manim ho peche na manfo kra frɛ me bo mama ne se maame na obetena me ho no oye enim ho no basabasa onini huni oye obi anka se ondini huni maame na ote ase no oye obi anka se ondini huni because I couldn't tell father make asem we dear ma asem ni na ba ni say me dem ho no wo be wu na wani kusu mame Mr. me ko bna aha me dem ho no father wallpaper na me dey dem ho no e wa ha say e da ote no ni na wa ha ote wallpaper no na me buy no me hu sa ate no na me busa say prince la wallpaper no ha na ate no o say enya mia Daniel wa na ate wallpaper no o say enya mia na me busa o maame abna wa na ate wallpaper no o say o na enya nka obeden na me say wa panyimu wi wa ba obi ma ya ade na efe unhu say efe ana wate ade no me ko kan fiti na ekwa de o mba me dan mu biom na me say wo kura no dada ni na mi hia o so be ba me dem ha nti o sise ma kasa ade ono kro osole akọ na osole pie ko ene ma ade che okofi a me ko kwan so no na okobusa prince la say me ene ono no ontusu nipa baako e wo yentem okay sabre na mu na nanka maami pese ofa no no ana sabre na me bae no
sabre no mu a ba me no na me hunu so opese me fa no minim so so me ahwe ana say bia opese me fa na ana say bibisa me ntimi nkire ba me tuma adwen no me wura dem ho na me ko dwale ba no ɔte hɔ ne ba na asɔle apie ɔno no da so te hɔ ɔno no da so te hɔ okay enti wo hwɛ ne actions ne ne inactions a ɔyɛ to aso wanyɛ no once ɔyɛ to aso saa action no nti na ma saa ɛda na ebufo no ban na me kan sɛ saa wo paper na why we nti no mamu si ha bio okay enti nra na me busa o saa asɛm we sɛ maame a ɔno a de ne ba ma wo sɛ ne ba ntena woni hɔ kora utumi ba bɛda wo dɛm saa maame kuro ya nso pɛ sɛ ɔno no nti kora mato rice cooker si o heater ho bibia ho ɔno no maame ni nti o TV na me toy kora ɔno no maame ni nti esa maame na boa wo kora mo anya neoma ɔnyɛ ɔno na ɔboa me sɛ me pa kyerɛ sɛ ɔno ni nti enti ɔno na ɛyɛ wo motivation first no ɔba TV ni ho ewufa ɛne me phone either I will give my phone to her ɔde be share video and I mean ni betena ho edi nkomo ina mi hu say sisi an oba ha oba ni ni nkan de bia so mi phone privacy mami mi kita ma ade ne bon so edin intimi nja mi phone ma osa because say bia mi jama wa customers for no frame a nsan kan o aya say enti metumi akase ma mi kura motivation ade to TV no so oba o dem obenya TV ahwehwe boa enti ono kura enti na ma o to TV enye ono kura enti se obenye bi ahwe ni ntina me ma wanu nyina krache me mpen kwase asem ma wanu nyina masa me mpen samfo oti wei tobo oti wei metumi awo me wo mfie aduonum nsia 56 years enti wo metumi atea wo pa te se me ba se wo ye rough a ho studio ha me boa manya aban asem me amebo enji wo fo mram human right fo ni mram no amo me kan kyerem say ma bu nipa wo mi studio en me yes ade no me boa ma ngi wo fu abam o tie dia me ka no enti kasa according to afei say yi ma no bio ma me wei no opese wo fa no yes or no pacho yes no opese wo fa no obi a wa fa ne ba wo giri se die enti na ma me ne be san de ne ho aba say san fa ne ka ho mpacho ntana me busa make say sa reaction na no show me dem ho no Abraham kodwale ba me ba be sesa me ho na ni ba pie na oda so te ho no ne ba no kofie 12:1 no nkoe oda so te ho na me ma pie ja no jama santan jisem ko sesa me ho madam fo no na me so ma pie bitimi ja dan no mo nkwa ne ba keto ano no mo da ohwe TV sa me kwa aba no oda so ti wo ti se me ka chen say me den komo bi tatan say ade asane bibia ansa na wasole akofie nti no otumi be hwe TV ma ade echi otumi hwe TV ma ade echi okay otumi hwe TV ma ade echi na ne wo hu say na maame ne ho hyehye wo say enkafa no ade na won so amfa no me pa cho me kobra de me pa cho enimi musa me nya bi da se obeye me pa cho sa obeye akra no abedi wo nkyɛn sei ni akra no obedi mi nkyɛn se obedi mi nkyɛn o me dan ho one wo tena aye no bedi wo nkyɛn sei be 1 month ni so one na twempena for how many months 3 months na other 2 months na no oni ne maame ono wo we no wo maame ho ni na no wo maame ho ni nyina no wo maame ho maame ya be ka kyerɛ wo da se fade ba ma no pacho wa ka kyerɛ me da ama me de ne ba na akoma no ewe he ewo ni fie ho enso sesi a wo ne akwala ne da so te obi a wo de ne ba akoma no na ye de na asan ne te pacho ade ama me san ne akwala ne te ni me de akwala ne koma no maami we kan ho ye frɛ mpinyi maami ba eboni din me sister maami si okay e maami ketua okay pacho kan ho bi na de akwala no ko share maami we sa ye koe no sɛdeɛ na ɔka na asɛm no me ebia me yen koye black test yen yesi yale bia ba HIV ene answer obeje ne ba no gise koye sade we ni na nti panyin no owom no ɔka asɛm no ɔkɔ bibi ɔka speed bi sa sɛ abna asɛm we no me nka no na ni bufu ye asɛm no papa no kra na anu ansi na ɔno no di nkan bufu ye ni bufu ye na me kan sɛ obi a ya ba asumdwe ma ye ka asem a wu di nka obu afu no si saade a ndi oni bla ne be ya aka bla no no be ka asem ni bi ama ye no se oni ne be ya aka
Enti wa dan wa anye ne ba no. Wan je ne ba no ho na so o se yen so free na akonya so. Opamo ye. E na o san de ne ba de ko. Sorry, man fa ne banko. Aha. O ye dey. Sorry no. Ma me ne efrantuma no ti fa si. Na ne ba no so ti fa left. Na yen so ye sorry e na e fa. Enti free ho na kora ne da so wo nkyɛn ana so oda ne maame ho. Oda he ne sorry. No da me ne maame ho no sorry. Aha, omo beka asɛm ne wie ye no. Ene isa wo ba de akora ne bai. Nye na ade akora ne bai. Enti ene ade be chi free nra, e be chi ne akora ne da ne maame ho ne sorry. Akora no da me ho no. Oda wo ho. Enti na akora nda so wo ho. Manu sisumna so. So obi ka asɛm no ka sɛ nanu sisumna so ate ase. Opeso o kyerɛ sɛ nsɛsɛ saa asɛm ni si. Oni akola we kɔdae. Ɛna me tie mate. Oni akola we kɔdae. Ɛna ɔsɔre ye no. Unyane akola we no wa nyane a. Manu sisumna so. Wawu nka ade ne bɛkɔ he. Adam nka ade ne bɛkɔ he. Afi wati ujimi na se. So wati ujimi na se. Very good. Akra. Wo ho te say? Wo o maame wo de o ma mema jijiska. Pacho yo pushi me tikoko. O pushi utu die. O pushi me se me ko jijiska mble. E we he fa. Pacho boy bi na wo top on tam no ne kwami date no. Aha. No wo hon be 12 na maame aka chem se me ni minya be manimpi. Ano kwam be she dem hon. Aha. Now ono ne mpena ba. Abɛhyɛ demo no. Enti no ama oni unua boy keto ano apie. Na one ne mpena hye ho enjoy. En ya na ne mpena ne da ho. Pacho mu ye wia no mapi we boy ne piako. Omo ye die wia. Pacho mo have sex wia. Na wo ye da na hu so omo have sex. Pacho one day na me koto so na that day is na me da ho. Aha. O ye da na hu say ye sex no omo have. Pacho oka say yempie. Na me nwane so onko. Na me si me nwane so onko dia me so me de. Onko. Okay. Nti be me head we pie na me ne boy ni nya kasa kasa no. Me share time. Be 12 2 something. Na mama ye de. Be 2 something. Ahomachi 2. Okay. Ahomachi 2 ana ye de. Ye koye. Ona am call dem ho. Na je so ne boy na be da dem ho ama de eche. Na mo da ho. Na da ho no. Nti be ahomachi 2 something. Ana boy mu se mama be gate no. Na boy ni de e be wura ho. Nti boy ni be wura ho no. No mu dim komo na minim komo plekon de. Ti petre sa na boy ni ye de. E wura me mama ho. No ne mama have sex na me se en de me ye de. So me nti ase na to share boy no so. Ti me bo kwame. Man no kra na me kan mama nka. Boy ne real mama na won so ato ahye. Boy ne so na wo bo no. Okay. Mama Mr. Okay. Hey, boy. Wo hu ya mahi. Hey. Well, boy. Wo hu ya. Wan hu ya o. Me dia ban be jam woni so pa wo hu ate. Wan hwe ya me dia ban be jam woni so. Kwasia de tira musa se. Sakura we wo ko wu a. What ne be kwa he? What be ka de ai? Foolish boy. Me ya na me bumfu afidie we so. Me dia ban be jam woni so am wan pa wo studio a. What? Hey, mama, kwanu tum. Me nya me dwumadie sa. Kwasia akura ketwa we 60 years kura wo nyan. Me dia ban be jam woni so pa me wo hwe ya wo human right for bebam. Enti se o maame boy ba na wapam mo. Enti baabi a be hu se o maame boy aba na uni aketo ampie na won so wampie no. E na akọ hu se boy na ewe o maame. E na ato share boy ne so. Di enti na ato share boy ne so. So wa hu se boy ewe o maame a ade enti na wo to a share boy ne so. Pacho me kawie na maame ka chem se ma nya de na me se edan a ye den ye na ye dem de o senko ma ye den ye pie na mama ka se me de me ko pa boy na cho na me se me de me pa boy na cho me say o maame boy na aba ne ho e na wo ni unua da ho bi enu ahu se boy na ewe o maame di enti na akoto share boy ne so se wo bodo de enti am to share boy no se boy no wo dan wo e line na aso jadi enti no ne na anko okay no buy enti wo de dia na na ebo no pacho me de mensa
now they bo bone he pacho me de born to me ade chen na me nsada ne to na ma me ka se me papa na cho ti me kwa me de ne ye silie no ka se me de me forget bibia eno de che no de che me okay ti pacho me ko school no first na me go abinchina na me ko school ama me hu kwame no pacho na nye mam na hwe me kwame na hwe me school kwame ne yo maame mpana pacho okay on na hwe me school enti na o maame na hwe so o maame mpana hwe wa boy ne hwe because oni mo maame nti enti o maame na ne hwe eye kwame na ne hwe na ye dey pacho eto de bi kwame ko kwan so na maame ema minim nyabe ma ne ko school na mka che maame se o ma miska ana o se kwame firi kwan so ba ska no oni mi di no ono ne nka ho ti maame ama miska mfa nko school okay na mi nyabe ma ne maame na tam ne twa studies one city na mi nyabe ma ne maame one city mam de ko twa studies nti me ba ye no ana mka che me se kwame aba no ye den o hwehwe me man change me school uniform na mto akwame wala magas ti mto na mko chechi mu kire no si maame ayede anya de dade mnim komo mudi omko odo mu yede omudi ye na maame chibaile utimi jabaile maame no ne kwame akohye omode mon betimi aton baile no 31st 19 na mto baile ni na bene Osman ene Abdallah ene Barikisu yet one ye ton baile ni na mama ponye last year mo 2023 ayura 2024 mina mtomba yeni na mani sai na mami ejamo akwakoda kwa menche okay eye se wo ye adwuma afei miensa nhwe wo se wo maami pusiu ma akwaji jiska efiri mema ho te se ode wo ma be ma na hwew no akwaji ska na ase de ye pacho maami edme koma maami afma koma obi abai okache mi se eduano pa tam na na adwuma ni se kache mi se eduano pa nko jiska Osman hombele no aha na no say yesoma so o maame asoma wo say ko jiska wo bi ho na fabre na say yesoma no asoma wo ana min boy no mo nye adwuma bia aha ana ne maame ne papa ne hwe no enti wo call ye no Osman no jiska ne ma wo me call ye de mame o call de ma wo no de ma wa ya o pese o de wo da na pacho to de bia o de mame a ye fre o mame de Daniel Daniel de koma me mame to bi so ame ne Daniel ko e de koma mame o mame asoma o ba bia mo akwaji skada ma ba ma kro ne wadada pacho hwanya Osman pacho Osman break me virgin Osman no o mame na de o ma Osman say jijiska wo Osman ho no Osman so mfa ene wo na pacho minima asoma mo kan by me every day bia na mame wo matuko aha ama me call Osman hon Osman timi ni me ba fie be 12 o'clock mama nkasa aha enti o maame no onim se wo ne Osman twempna na patron na wo ne Osman be twempna patron so maame na soma se kwajiska wo ne ho patron soma no asoma wo eye dan na ne o ne Osman so be twempna patron me say me buano obo maame no obeso ye de oni metina na me konkrimo na me say inkrimo de me ye de menko no ne metina enti wo te ase ne tena na o kan sa asem ne che wo be bo wo maame ama ne se wo soma me sa me nko Osman ho na me nko ji sika mfiri Osman ho no asem sei no Osman so aka a kire me no so opese wo ne metena kan okay eba na eyo ye kan brofo sei oba de eba na eyo hwehwe ne brofo na kire to mame eba na eyo okay enti ye den na wo ne edem ese mpana twe ase pacho de kumba ze biwa no kasa de hu edem ne se da me maame ne kwam tobe ekonye no na me ne ya say girls no boys ne top one ana obi be frame me se me be hye me maame na apa no ho ona kwam tobe akono apa no abo ne hu naked atwi ne to ase e wo ka kwan ti me kwa na mka se ma se me kan se fa bargain koto bargain enye wodia enti ho na ade kosi ya edem patron ho na o maame ne kwam togo ntokwa ase e na ade kosi ya edem e na edem se wo pe patron debi no ye dey patron honum de anopa no ade a chie na om so bia wie anopa no ne omba ma mo bi sanse stabe na no tie na maame se na wo ye no mo ko ekotuto eduro ye de ebre maame Adam ekosre ufiri wo maame ho pacho obisa me o ka kire me maame se o person metina
na maame jitu me so me kokan maame jitu okoka de mam ka kire maame se edem pese oni metina satam na edem adinki ase ope pacho de no obi a onse ope de o ye de na hu so ope so no tena pacho that day na no ka kire me mbebo maame mane no ase ope pacho that day no ka kire me mbebo maame mane say edem so ope so no tena e na maame jitum edem na so wonsa ne wa ba maame anim abeka kire wo maame wo anim say ope so ne wo tena da pacho de by me de me kan no jitum o na akokan amem so me kokan ojitum edem kokan oji o maame aka kire o da se twe ho firi edem nchen pacho munya ntokwa kutua bi na ka chem se me ntwim ho firi edem o maame aka kire o da se twe ho firi edem nchen pacho de na o ka kire no pacho me ka chem maame se onyem bibia na o ka chem se oni edem ntusu mba ko na me se mintu o mmie mintu ntusu obi amepo mmie na okay nti se si ade o ware pacho de on ware say so ope omu mienu nyina ti ope o maame se maame na ope boy no nso se o boy ti o ware o papa we pacho papa wa akra o papa ahwe oda pacho de bi okay maame yen capture de bi nkwa akire se unyini ba no hui pacho one hwan na nete pacho misab de na mene misan pande na mene mam kutwana sister ya anete okay by minyini ye no na betina mama je okay o papa nyem o maame na hwan na ne hwe o maame pacho minim o maame wo wa na usa unim kwankora o maame fa so de tetewo pacho de bi by me asafu ne tnai me yinyini wa asafu na mko school edrum presby na papa bi wo ha ye friend bra coach onyambole na omu na aka chem se papa no nti echiri na me echiri na mbo enye ho na meka me se bra wunyini ba sa akwada asua yawo foforo wanya bosome baako bosome mienu bosome miensen ba wo che echiri do unim kwan ana ma me fa so hwewo pacho de sa tam na edem gina benkuma na no gina nifa pacho no gina bebia no nyina bebia oya de sei o ma me se ohia se obekọ edem nchen unsa sei unsa usom sei pacho matiasi 102.9 FM atiefo mama papa o baby on the be there me mane mansa tobo adam me nwie ne ho adwuma ye o nwie ne ho adwuma ye ene mere ante aba ho mo de mo ho abọ mo ho asafo hene wo ya we say wo ma me pese edem ene ne da edem hwe no wo ya we pacho me edem ba okudware ba na obesisi ho me pie na aka me maame ene minwa be ma no enti wo ya we say wo ma me pese edem fa no pacho me ne reaction de minim by oyo otna wo otimi tna wo me ka se me ko school ntimi de me ko fie jano na se wakosie wako boy akodware aba na maame wo no te wa wo gidie mu no uhunu ne se o maame pese boy ne fa no te se de na edem o ka no by mpacho sa na hunsu hunu adofo awo na fomo na se oye maame a wanhwe yi na oba kuhia mrantie bi te se edem a wawu wo uhun se maame ne ho kire no ne ba ne ho kire no so you took that as an advantage and now dinya akwada no kai baby a wo free wa nguna mem unchinye wo enti wo unim sene aho kire etie eno abehunu obi a ne ho kire no obua nipa ene nyankopon so boa wo but wo de wo sesi aye ka se adam akra we open no bra wanim akra we open no okay no obi a open no e na one ne maame ntem tumi ka se ne maame kra pese wo we no onini huni ene na sefo
ujidi se sa aware yi ebeye yi edem pacho papa man kan chine ujidi se beye ye mi amanim na waka asem we wo se be deny pacho min deny pacho asem na meka enu a wan kan kire me se wo fon so se ge we kura nya oge wan kan kire me pacho anu ande na pressure wan kan na nya wa no enu a wan kan kire me se akwala we enya oge no wan kan kire me pacho se si ade ye oge se si a Adam akra we wo ye oge so wutie bi enra Adam ka kire me wo phone so the whole radio so say wo enya ne ge ne wutie bi o boy ni Adam o boy no nimpia de o boy ni Adam say nya ne ge ne Presla Adam say enya ne ge ne so o ti ase ba sa o ti ase ba okay enti se o pe akwala we di a se ye kase koye de ho ade sese ye ya wo betumi akoye akora we ho ade ama maami we maam o se wo de ne sa maami o ti we esi wo de do me papa o fa se wo betumi akoye akwala we ho ade ama maami we ade enti na untumi very good enti wo be ko hwan ho ese me ko maami ho enti se duru ho now the infant so person okoye sa akora we hu ade a kwan be na abefa so akoye ne hu ade wa aka na minti ese me ko maami ni enam se sa maame no de se de da mo ntam se ye wo be den no akoye enti kana minti chirechire mu mabom medin ka bom mi maami amani ne de ho ne one me aka sana ya ba ne maami na oba maami wo beji watum wo wa wadwene mu no wo gidi se maami wo beji watum sesi akra wo ko school ana wonko pacho wonko sa wo fa ne nso se wo hwe na mana ko school eye de na afi di otifie ne maami esizi ni school nyama no ne maami esizi pacho exam time I say okotro exams no sa da no no gina so agi ni school bag ni Italian na okay esizi ni nyama na enti se ye ya ye ka sei onko school na say ya tire wie na nka wuntumi nto school uniform ne for ma ne nko school uniform crowd anka me metimi ato ema na abroso but o maami na ema no kwan say obeku school no bio adenti asese se wonte maami ne nchen wo nchen no te ene ye bie school kura se boso me ne ade atwam enti sa akora ne beko school na obetumi ato school uniform ama na abroso a de enti na honto ma ne moro so no da so tifie papa said ya maami ne me ye allegation abinchi ho no enu nti na me pesa asem no dadin o so opene ba on pesa me ne ba ne betene biom ti me so me pesa me de ne ba ne hye ne nsa me de ne ba na ade ma no na me de ne ba na aba no na me de na ade ebele me pacho o ma doctor ntina se akwa bi bo onwum bi o se eda forma nka ya fa paper ho se da forma nka ye didadada oh ya mo hwehwe sa unye ska wanum nya sa anwum na yo mo hwehwe sa anwum ne mame mebo se da forma nka ya fa pepa ho nka ya didada akwada ketwa wo se si a ono mame ntam ya na ntam nye pacho ntam nye ka tebe mi a kama me hwewaso akwada wabeti abakwase mo papa nyemo o maame wo wamfiu na maame ya na abra mo abeduru ba bi abe ma fawo na ode wo ho ama ba menti one o maame ntamye esija sumponie yebu baby kotoko bo ame o se edua no de andie mponie na atikum egu nsira ni mponie na atikum yi nan ekuma kwadue nan ya beso abribra esija sumponie wonyanya 60 years mponie mawuo so ahu sani o ma metie no te se wa o ene so ahu de waye
onso obeye tese no ubehunu maame eso mfaso Dr. Eva Plus opanyini na ho tese Nyankopon adom me ho ye pa okay enne metena me ka mu anopa tututu ena me tutu me Hepa Plus me tu me Pavi ena me tu me Plasmos ena me di gu menum ti me de ntasuo ne meneye wow me wie ye no me nam kwa so ena me base wo ma antikube enti me bedru airport runabout ena mpakeye wow na mko pe me kube nsuo na mbugu so na me di enti ne mfifire nketenkete no ahyase teme na mahu se ekom no miame ena me fa de chem so oh gan ye frɛ na Zuma oton awachi ena mko pake wa Zuma nimpe na msa ko hu ye give so hu we feel me oh of ya oh pacho ti papa di ma na ansa that's what him say come de me no ti ma me na ni embetna ase me ye me hu ye wow ansana me betna amanfo nsam so enti Hepa Plus Pavi Plasmos no dear yes abaya we wode ne baba akọ papa esa ba ha boy no say ono so Hepa Plus Pavi no fa ni agro afedi mi pie free office wa be ba wo dibrika di machina na we dia mesrawo Hepa Plus Pavi no me enemi niska wa no me a na am so wo de wasaba ba wo say enam ko yi bi ma no so ono nso nye oye mesi ni won kornom enya ahoden fa ya dwuma na ye twes kama no se be ye obenya no abetua e de ama ne ba kwada aketo no ena wie doctor to ye ngidie mu na me da say Hepa Plus Pavi ena Plasmos se yenya binom ne ye ho ye den in fact insem ene ne ma o ye de boa Ghana no Nyankopon nhira ankasa ena mesre e de ma wo na se unya binom ya kopa binom in fact nana said the misi ni mofa no ene ye daba kwa mitmu se ora ho pa aw obi oni mo voice bia no tumi se ene no eniema adibone aw but Hepa Plus Pavi Plasmos unya no ye ne ka ho kra ntina aso stay o voice ne o mood no ma utumi carry on sure mesre se ene ya trase me nwinam me kra de me ndie si kire me nom drink typhoid malaria sisi ya trase aniema no semi ye vegetarian pasre aduane na wudie no vegetables ne no by na eye organic nanso ye ho adwuma of farms ne dada ansa woni ye ton ne nso e wodwo mo nso be ya emma won moka okay na okra obe import ya ba no kwa de enkomo foforo eni nti na ye ka se ye de no anso ne ebedie de achichichichi srade ye no an ye beyusi de ho so betuma ye de aboa wo ne se ubemma wo nipadua ho oden no mom ejina yi I love that ejina yi a nipadua na ankase nanim kwan a ebeyi ne ema ni se etena mu no edi free mu se nipadua ne yi sa ne ema ne free mu a wonya ho oden se yare bia na adwen se obetena mu a oni tena bia bia ho se yare bia na adwen se obehunahuna ho aka woni gi ahya ubetumi edi yare ne so nkunim aye free and ahomachia brante bi ma mani je around 3:48 anopa eno sending no WhatsApp message previously no send say no benya Hepa Plus Pavi ne Plasmos ne biato powerful and I'm just so drugs to beer ben onko pe binto sure ahomachi no or the send me say no wenya ne resurrection power na isi ade onwu na we living bread na ka ho eno ano say Hepa Plus no pa ne de eno na bua o sisi yarewa na atwa ho ahia no enye de eye pathogenic nko ase microorganism we moa dabi o ye duane a ye die tumi mo binya diabetes because affect no obi akoma yare eye nye yare moa bi na de aba eye yasetena mu daada niema ene de ba obi eye kese abroso ni mo edu abroso Hepa Plus Pavi Plasmos unya bi no no a nipadua na siesie ne ho okay eni ti obi ho be frose dog na mensa etaye mititriti pa me sha sese me no maduro no sisi eni ho bio good dog sabio me yoba enka boni bi ne sabio niema na infections bi a
ado kro minti na bribia no wash na me wash but Hepa Plus nupa no amasa de na afri hoko dog sebe na me menses no emakra last time obi a na no so share ne testimony o ye family planning afi o ye family planning ni wie no 3 years atwam menses ne kra ma wow aside se menses ne ma no yarewa ne scanner hodo a okotwa ya esan di ehu bia beto ne so enti ama asetene mo oti no asase so oni ani je oni ahoto ena obi kanfo se Hepa Plus nupa de no na sisei obi enom eni nti onhya se obanum bi obi a scan na kire se nyinsan kura ho be ne because awodie no o ma kire 1 2 3 bia e be very difficult say nyinsan kura no take place e be survival ene oye pregnant 4 months powerful eduro no Nyankopon nam so save Ghana de ye kan se o de oye Ghana ni no pebinom okọ drugstore pharmacy bibia ton eduro bia na eni die obuo ni ahobrase mu srede oton se onyi yibi ma woni wabusuafo no enkonom enam se sombunti ye kan se ye nto ye kogenom sure ukọ baby eton eduro bia yenyi yibi ma wo na busua ni nyina em benefit wo uwi a wa show appreciation 60 Ghana cedis farmer de oton no na ono so eni nso se oye adwuma papa baby a obenya bi anom na ade ba ko amani gene se obawo SHS ana JHS ma obano dadwenya odadwen obano de wato provisions amano school mu hodie waboa se na disua asem ebekoyie nanso na pomodin na engine yi a eyo hawo eniti ne yetufo se wa obawo SHS ankafa phone efre obi ade ahye ne nsa ana se obetumi po ato aduro ne bi koma ne se obeda onyi Hepa Plus to paye no baako pavi baako plasmos baako no de onom good enye se oyare o mane well-being no agina yie shito yo obedi si chirenu ani obe nunum bi so kiss wo ho obeye ga shit obedi ye besan hye bola mana bo radometri no krom san aye over crowded enti no ama se wa ama oba ne ho anye den a obetumi amia nani a survive de nanso ni padua na ho ade nso ate yare ketua bi fa backdoor na de hawba mede me personal line che de otie ana all monitor program no de obetumi aye ene se obefre no obi se dog ebi a me wo fa bi kura stroke tete me ma me bi stroke no ehunahuna no me ankasa me diabetes me de dro so de nanso bribia wo soro makoma yare no ewom se me de dro so nanso me check bia no na ewo soro me ya na me home ete me nante kakra bi no makoma ebo me periperi dog ewom se manyini me yo bema ba me gidi so ma ye manom China dro ni ade se be ma enso e de hawo ni susuanso na ebre me abrante ba kon se dog sisi ma sachira madwen driver ni o adwen sachira wa sachira nyina nse before se day bia be end no onu manage drink miensa drinks miensa o cool because of person activate ni nipadua no o sha se nom Hepa Plus pavi plasmos o se dog sisi me much more active me take energy drink bia and me sanso drew fear me drive what you say drive o fear manager who say yes what you say me kunu your driver yeah driver ni bia pewa brabom ni say odi ni pakwa kodru asumdwi mu na owura ne dan mu wash down no what driving ne so what you say personal